Stop. I will never forget you. For the suffer you suffer for me. Good evening. Yeah, good evening. It's the same. Yeah, me out me way now so The way that you are looking elegant, and I can say elegant. elegant. Thank you so much. Professor, the Yamaka Santino, the Make a Bia Falisa, and then we also a Yamaka Afa hypertension, Mojabu so. Then, Nick Mojabu so. All right. Yo, me that was say Slimzy. And you may me fa kwenya so achia ya hwefo ene etiefo a da ne da omutie yen e follow your program we. Na me de aseda kese nso so ama o producers a omoye adwuma kese ema de ye suan ene de ye kyekye nyina etimi kɔ biaye bebre ema amanfo etimi ehwe efa enioma efimo. Said the waka no enumere we are learning about hypertension. O the back kind customer said they were kind of a mujabroso. Na ayana akan kasa ne ntimpempi no nipa bebre ete hypertension and ase mujabroso a adwena etaibo mutimi se ade nipa na ne moja adoso abroso ana. Yes. Far from that enye sana etie. Na yaka hypertension a infoni a medical yetwa ne say wo hwe yemfiefie mu a yenyina issue water. So before this water will get to your tap, I will be no. It comes from a treatment plant. Ghana water for a bit treating issue no. Na oma connect tubes and as pipes about fee. Inti omu bie omu issue na from their treatment center hono. Na afufa sa pipes no ma kopim se bi beba abedru fee. But we Ghana nipa issue ahodo nyina look at where different locations are nyina ewo. But say Ghana water for ebi omu issue na because pressure bi omu generators no the power issue no intino etimi pia issue no man issue no yeden etimi eko. In the same way ye nipadua no ye moja na enenam ye intine mu no as I say moja to make every part of your body because the moja na eko no eno na carry nutrients any oxygen every cell in your body dependent on. Until honama kwa bia ehia
saa nutrients ɛne oxygen sɛ yɛ ɔmbɛtumi ɛnya nkwa. Nti sɛ mogya no ntumi ankwa nkɔduru these various organs, tissues and cells no hɔ a na kyerɛ sɛ ɔmo bɛwu. Nti yɛwɔ honam akwa baako a yɛfrɛ no the heart, akoma. Na akoma no dwuma a ɛdi ne sɛ ɔbɛboa apɔmpe mogya akɔ every part of our body, so that mogya no de oxygen ne nutrients na yɛaka no ɛbɛtumi akɔma these cells no. Na akoma no ahoɔden a ɔde pia mogya no, sɛ akoma no ofa a ayɛ te sɛ power station a it contracts and relaxes. Nti yɛka mmoa na ebie sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi apia mogya no akɔ. So the force or the power with which the heart pushes blood through your blood vessels to every part of your body, no, and you find a blood pressure. So the pressure within your blood vessels. But you say now blood pressure, no, it may call low. It will be a friend hypotension. That is any kind of pressure now. A war blood vessels no may appear moja no kono. A war form. Near what they friend hypertension, and you friend hypertension. That is I know the force now. A command di pia emoja no kono ano ye din pa nti e kase obi anya hypertension a basically the ye pa che nyina ne say eye the force ana hoden a enam entini a moja ne namu kono a command di pia kono na che say ahoden soronko ana an excessive force ena e di pia emoja no akọ ye nhye no so abra adesua ne koye ne mi be hu say intini na emoja ne namu kono ayete se a rubber and I say a idea yemre. So if you apply so much pressure and as a force be ebema a bit me to baby ama wa hwa na intini no cry den akopai. Nti basically say you can say hypertension the ye pan nyina akere ne say obi ahoden na say obi what do you call it, say pressure akomane de pumping moja afa nipadua no no every part of your body. They say pressure is too much and then you find hypertension. So in the medical setting, you can say when you have persistently elevated blood pressure, that is what we classify as hypertension. Inti so we call hospital and for near medical trying to say also call hospital before we be doctor no, but kwa nurse or check the different vital signs. Yeah. Vital signs, no, one of them is your blood pressure, your pulse, your temperature, any other things that we will check for you, your SpO2 and other things. Into blood pressure now, obe checking no, and only asema yeka and one same summary. But you are saying, and so be sa blood pressure now ye checking no, obi die to make kosro na enya just once, ebia etwaso, and then you bet your children and son, na ni BP no was sometime be after some days, you best checking a BP no was so there's a threshold and I say what level be or high pressure and a better ho. It will be pressure rising beyond that pointer. Now yet persistent and I say a twasoa. That is when we say the person has hypertension. Into any dark rope asem nieke. But will be pressure a tie was so. The son say as a sa command a issue and one day 80 PM mojani in a friend tinuma. And you can say nipananya hypertension, high blood pressure. But you are saying, basically, you're born a tough and you can say muja broswa, and you muja na broso. Name force and answer one day. A commandity pia a muja na for winting macono. I just a command you so one den kesi. Too much pressure. So now a commandity use force with the blood. Okay. You. Inti I say uhwe di kan ewo de ye be you no mo. That the make that question they say what's all that? Yeah, what they friend the causes of hypertension e ho na okono. Inti ahwefo ne atifo in order for them to follow the presentation very well. No, see you are describing what hypertension is. You mu say enye moja na adoso na emu ahoden a akomane di pia moja na enenam entini no nti we call in the medical setting again what we when we call hypertension what we mean is cardiac output times peripheral resistance ne ye entini no a moja ne na mu kono na cardiac output ne ye akoma na air contrast na air relax no force na edi pia moja no
nti on say ntini no ɛyɛ rubber sɛ de mekan na tubes nti ɛno ankasa tokuro kakra bi na ɛyɛ den ɛdam a ɛsɛ sɛ mogya no yɛ den ɛfa mu kɔ nti ɛno a ɛma akwansideɛ kakra there's some kind of friction nti sɛ mogya no nam a na sɛ force kakra ɛnka ho abi wɔ hɔ a akoma no mogya no ntimi nyɛ den ɛnkɔ so the heart has to sustain a certain pressure that should be able to help the blood to flow nti nipa biara your heart you need some kind of blood pressure unhia pressure bi a epushi mogya na yɛ dɛ but pressure no yɛmpɛ sɛ ɛbɛkɔ soro a yɛfrɛ no hypertension anaasɛ mogya broso ne yɛmpɛ sɛ ɛbɛkɔ fam bebree nso so a yɛfrɛ no hypotension nti ɛsɛ sɛ ɛyɛ optimal ɛsɛ ɛyɛ hɔ ne hɔ but yɛate ase nti hypertension no yɛka na ne tɔfa bom no na sɛdeɛ obisa question no ɛyɛ dɛn na akoma no ɔkɔkɔyɛ saa de wei nti na ba o jump here for what we call the causes of hypertension but mama chim say eye mogya broso and say hypertension you would friend classifications okay inti nipa anya mogya broso and say hypertension you would friend primary hypertension and essential hypertension and you would friend secondary hypertension now if you want me we say nipa ebeko hospital ebe check ya na ebe catch omo se omonya hypertension and omonya mogya broso no about 95% of them ayo omo falling within what you call the primary hypertension and the essential hypertension no eno de ye patch ne say nipa ne BP no and as a pressure na akoso no yentimi mfa yensa entre ade potin ba ko bi akwakofa saa ade na yeden aba and here what they friend the secondary hypertension secondary nature say eno de aya yetimi hu ebia ade ba ko bi na ato sin e wo nipa no ho ama ne BP eyeden ekoso nti eno ne friend secondary hypertension but eno nipa a type fall within that category no about 5% into ye nipa we are say hypertension na about 95% and as a dodo na omo de no fall within the friend essential or primary hypertension that is say ye ntimi hu adekode potin ba ko bi a e ma nipa ne BP ne yede ekoso yesu ade ne beba beto ba bi say at times nipa ba hospital na omo bisa say doctor nti me pressure da be na ebeko me pressure be na meje edro no nti most of these people are falling within the category of the essential hypertension, the primary hypertension. Inti, unti mean say we na amount pressure na yede. Eko so inti na say what they and your magu akwemudi enuka hona many pano etimi enya an optimal blood pressure. Say I be saving a life. But you are just and I dear friend on the secondary hypertension. I know the nyoma 1 2 bi o high itimi hu say sadi we and akwakofaba. Mpempi nipa enya kidney problems. You share the regulation of our blood pressure. The kidney plays a vital role. Kidney ni yehu ejuma kese pa. It's a kidney no hokoto chiwana. Se kidney no saya. Na chese intime mboa emma your blood pressure no intime enye optimal. Intime nipa no ibia ne pressure no de ekoso. Afe nipa bia nso so ye blood vessels na say yenti no se de midi kan cheche mu no. Abra yenyi kɔ yenim no. Ye will be a friend of atherosclerosis. Intini no ahyase na ayemremremre but enyine na emu yede inti said ye na etimi esi expand na e contract e mutimi bie na mogya timi efa mu kama no abra wonyine na intini no mu yeden no ebedu baby na intimi yeden embiesa se ma no beye mede ma beye mfanto ho se ma kɔ na omokɔ pɛmi omuti a yede enkun ne ka omuti a hɔ no tini ye mremremre inti e ma de all pɛmi otini otimi style no who are rolling into every shape. But sem from a first hit kakrabo me bedu baby na is the same thing with the blood vessels. Inti abra wunyini no remember but wunyin ko wanim no then this situation we call atherosclerosis takes place. Now if you are intini no mo ayede it is a moja enemu a intini no mu ntimi mbie ye inti is a issue force and akoma issue force no dey push it. Again, your hypertension ba could be so etayema and your friend PIH, pregnancy induced hypertension. It will be only pressure. But obeying insane, ni BP to me start to say a cost. It is hypertension, your friend pregnancy induced hypertension. Let's just say
ɛyɛ nyinsɛn no ɛna ama nipa no anya na mpɛmpi nipa ɛwɔ saa hypertension no sɛ ɔbaa no ɛwo fa ne ho fa ne ba wie a BP no tumi yɛ den ɛba fo but nipa a ɛbɛnyinsɛn a ɔmunya PIH pregnancy induced hypertension no ɛsɛ sɛ ɔmo hwɛ ɔmo yie because kɔkɔbɔ a ɛkyerɛ sɛ wanhwɛ ɔmo yie a afei deɛ pressure bɛtumi anaasɛ wobɛtumi abɛnya hypertension abra a wonya nkɔnyɛmeɛ koraa patwɛ yɛate ase nti na yɛsua nneɔma mmienu bi wɔ ha yɛsɛ pressure no nipa dodoɔ a ɛwɔ bi no ɛfɔle within deɛ ɛfrɛ no primary or essential hypertension na kyerɛ sɛ yɛnhu adeɛ baako pɛ it's not one factor ɛyɛ multifaceted ɛyɛ nneɔma bebree na ɛka bom na yɛwɔ deɛ ɛfrɛ no secondary hypertension a ɛyɛ just a small fraction of people ɛno deɛ yɛtumi kyerɛ sɛ ebi a ɛyɛ wi mpatwɛ yɛate ase ne akɔ akɔhu sɛ ɔbaa bi so nyinsɛn a nyinsɛn mu no ne BP tumi kɔ soro na wakɔ akɔnya deɛ ɛfrɛ no hypertension a yɛfrɛ no pregnancy induced hypertension nti these are the three categories a yɛtae ɛwɔ hypertension ho na wahyɛ bisa sɛ ɛyɛ den ɛna afei akoma no ɛsɛ sɛ ɔde ahoɔden epia mogya no kɔ ɛyɛ den ne baa ne saa good nti the causes of hypertension anaasɛ nneɛma ɛkɔtwetwe hypertension ne ba no ebi na mekae sɛ ɛtɔ da a ɛyɛ nneɛma bebree ɛnyɛ adeɛ baako na ɛtɔ da soso a wontumi mfa wo nsa nsi adeɛ biara so mpatwɛ yɛate aseɛ but yɛwɔ nneɛma bi a yɛfrɛ no risk factors yɛka risk factors a nneɛma bi a ɛma obi chances of getting hypertension anaasɛ getting a certain disorder ɛyɛ higher nti nneɛma a ɛtumi ma obi nya hypertension the first one ɛyɛ deɛ yɛfrɛ no family history nti abusua bi wɔ mu a yɛsɛ BP anaa hypertension ɛwɔ saa abusua wɔ mu nti ebi a wonyini na wobɛte sɛ bi a wo papa anaa wo maame a close relative bi ɛwɔ pressure ne bi a na ɛkyerɛ sɛ wo saa nipa na wɔ saa family no mu no sɛ nneɛma amfa yi anaasɛ nneɛma antɔtɔ yi a wobɛtumi anya BP ne bi mpatwɛ yɛate aseɛ no ɛnyɛ sɛ wo akwala but you are within that bloodline nti wo maame wo papa anya bi a na ɛkyerɛ sɛ wo nyini kɔ no wobɛtumi ɛnyɛ automatic yɛsɛ ɛyɛ risk factor na ɛkyerɛ sɛ wo chances sɛ wobɛtumi anya BP no ɛyɛ higher than deɛ ebi a ne papa anaa ne maame na ɔni BP no bi mpatwɛ yɛate aseɛ maame ma example sɛ ɔbaa kɔkɔɔ ɛne bɛrima kɔkɔɔ ɛkɔware a the chances sɛ ɔmo bɛwo no ɛyɛ kɔkɔɔ ɛyɛ higher than sɛ ɔbɛyɛ tuntum ɛnyɛ albino te sɛ ɔkɔkɔɔ yi sɛ ɔkɔware bɛrima ɔyɛ kɔkɔɔ a the chances sɛ mo mma a mo bɛwo ɔmo ɛyɛ kɔkɔɔ no ɛyɛ higher than sɛ mo bɛnya tuntum because nkwaraa no ɛfa nneɛma bi firi mo genes bakyɛ ɔmo ate aseɛ nti saa nneɛma no ɛkɔdify akwaraa no n'ahosuo a ɔde bɛba in the same way sɛ papa anaa ɛna bi enya BP a nneɛma bi wɔ de mu a ne mma etimi wura nkwalaa ne mu ɛma ɔmo soso ebetimi abɛfam abɛyɛ den abɛnya ha nti na yɛka sɛ when there is a family history of hypertension nipa bi ɔwɔ sɛ abusua no betimi enya hypertension but the key word here is that it is not automatic ɛnkyerɛ sɛ once o papa nya bi anaa o maame nya bi ti kyenkyen a wo a woyɛ ne ba no wobɛnya bi wohwɛ wo ho yie ɛtoto nneɛma yie a ebi wɔ ha wonya bi but sɛ woantoto nneɛma yie a you have high risk or the chance of getting hypertension ɛwɔ hɔ deɛ ɛto so mmienu nso ɛtumi ma nipa BP anaa ne pressure ɛkɔ soro ɛyɛ aging nyi sɛ yɛnyi nkɛkɛ ntumi a next week yamɛboa mebɛdi ma wo bɛ menyi no menya pressure nti sɛ wode w'ani to fam a wobɛhu sɛ ɛfiri wo mmɔfra ase ɛba bɛdu saa mbɛyɛ ka pressure asɛm a wada because wonni bi but wobɛduru mfie kakra bi wokɔ wo mpanyin mfie so kakra no afei asetena mu nsɛm pressure from work nneɛma bebree environmental factors ne nneɛma bebree no afei wobɛstarte akɔ hospital yɛsɛ lazy wo pressure na ɛkɔ so wobɛrɛ sɛ okay sɛ mesuare na ebi nim so but menyii no nti abra yɛnyi no nneɛma bebree sesa wɔ yɛ nipadum sɛdeɛ meka yɛntini no abra yɛnyi ntini no mu yɛ den nti emu ntimi mbie yɛ na mogya na atumi afam akɔ afei wadidie mu nneɛma bebree a ɛkɔ so we come to all those factors ne nyinaa contribute to increasing blood pressure as we age nti enyi ɛyɛ one factor afei hwehwɛmu nso kyerɛ sɛ
it is very high among blacks compared to the whites. Let's say year before BP etaye common away so far. Na me enye me mama. Because o factors e wo abibi mamu ha. Mente de o kana see. If you say ye na me white. Yeah. And then that means I won't get the pressure. But you are white. So me white. Oh you black. Cocoa now you fair. No, nothing. Whites now make kana abrofo. Me too, I'm the same. Abrofo me no me deny it. That means Charlie, thank God I won't be back. Nti o de o kana ye beto ho. Cocoa now but the HN says so far nipa abibifo any abrofo a you should more ye no. Data prove that pressure or high blood pressure or hypertension is common in blacks compared to whites. Data ye nya no. Na ye wɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛtumi support saa nneɛma no. Wohwɛ yɛ environmental conditions ɛwɔ ha. Wohwɛ stress ne nneɛma ɛwɔ ha ɛne our genetic constitution nneɛma a Nyankopɔn ɛbɔ yɛ bibifo ɛwɔ yɛ mu. Ebi tumi ma saa nneɛma no ɛtumi si ampa. Ɛna sɛdeɛ meka no me say family history, aging, na si ababeka say pregnancy, and ababeka say so ye nipa tuntum so ɛno so ɛwɔ hɔ. Ɛna adeɛ baako nso so ebetumi ama obi a no oni BP. Mmerɛ kɔ n'anim obenya BP no ɛyɛ deɛ friend obesity. Kɛseɛ mmoro so. Obi also. Kɛseɛ mmoro so. Why kɛseɛ aboro so. Nti nipa bi a ɔhwɛ yɛ nwummerɛ ebia na wo ye kese eyo so isi de mahihye kama me ye kese ye se kese no wo ye mane broso when you become obese it may a factor for you to get hypertension. Kese amroso no wo ye kese what means ne say sade betimi adoso e wo ni pediem sade so doso wo ni pediem ma bebi wo ha sade ne typhoid a eye yentini no your blood vessels no inside no the lumen of the blood vessels to krona moja ne nem no eho na ya srade ne bi yeden ekotitare ye kotitare ho a na e block to krono kakran nti afi ebema ese akoma ne de ahode ayeden apushi moja na chese wonya blood pressure and afi nso so omo live the friend sedentary lifestyle obi ho a on pay exercise fa kotena oti wona o makomas munye we mu ye o made or than a cream or comedru ya microwave ni we just within a week no sa ni pa na week na on sweat onye obi a oyi otenetene na pom nti o live sedentary lifestyle but you yati ase tinipa wo sa category no so omo betimi ayeden enya emoja broso but you yati ase afa hwehwemu me hu se enipa eno monsa alcoholism. Se wato ensemo tentan enum alcohol no. Sa nipa no so etiminya emoja broso. Ena nipa smoky. Omo smoky no bibi wo cigarette my friend nicotine. Nicotine no vasoconstrictor ema untini ne kamwa. Ntintini no so yesenka epese mu bie na moja etimi afom nti abra emo na na ede na beba this is akoma no for so pushi moja from na ema blood pressure ekoso nti se yeka se obi benya blood pressure na obi nya hypertension. These are some of the risk factors in nyoma we ene betimi ama obi BP ayede akoso again yeka se yeduane di mu yebeba ho nipa edi nchine bebre salty foods will be there and also a bit me more PP as that is a call. Okay. Inti and then I'm saying reno AI bintino. What we have let's just do a recap of what we have learned so far. You share be for hypertension home and ye emoja bruso. And we say hypertension no and then say umoja no and I say umoja na montini no akoma no e use force kese no timi de pushi umoja no kono make us and me refuse me de we be ebetum o blood pressure no se okọ hospital na ye chichira umo say ye chichira na atro number baako e wo soro na ye de slash na ye de baako ahya ase nti so de na ye friend systolic blood pressure
ɛna deɛ ɛwɔ aseɛ no so yɛ diastolic mpatwo yɛate ase ne nyinaa reflect pressure in the blood vessels when the heart contracts and when it relaxes mpatwo yɛate ase nti blood pressure no yɛse nka yɛbɛnya a ɛnsɛ sɛ wo blood pressure no ɛsoro deɛ no as you age sɛ wonya ndi bɛyɛ sɛ wodi bɛyɛ sɛ 40 years ɛrekɔ no a yɛsɛ yɛbɛnya a ɛnsɛ sɛ wo blood pressure no ɛsoro deɛ no boro 140 na aseɛ deɛ no yɛmpɛ sɛ ɛboro 90 nti sɛ obi tae kyɛke ne BP na ɛsoro deɛ no boro 140 ebi ɛna wakyɛke next time ɛbɛkyɛke na ɛtra hɔ a aseɛ deɛ nso boro 90 a saa nipa no afei deɛ yɛtumi ka sɛ ne BP no ɛkɔ soro nti wɔanya hypertension at times here what they friend borderline hypertension obi so ane dey no fall just at 140/90 and then what they friend of pre-hypertension that's say nipa no nya hypertension ba wa beben wa ba betena kwan na no nti omo BP no systolic ne kwa akodu 139 na diastolic no so kwa akodu 89 obe check ne BP no what anya sa value so ya na say nipa no wa ben so obey den obenya hypertension but onya tra esoro de na 140/90 a upon subsequent records na so checking pre be na onya more than sa figure na eno na yetimi ka se nipa na ne BP ye den e wo so nti mpempi aya de a doctor for tie ne say ebia na woni BP ukọ hospital wo hu say na nsen bibi ye beba the signs and the symptoms nsenkyere ne e dedi but wo hu say na nsen nyoma nko ye du ukọ hospital no nurses check here no so BP no ye hu say na e wo so nti ye bi a friend BP profile ne che say ye ma krata say me ye ma enadodo bi me ye nchichire won sa no ebi anopa ne anwumre ye to aso bi ana wotwe ne ye hwe se de pressure no esi kofa nti eno no beti ebi anada na obedu hospital no ebi ana broken heart bi na wanya na ama obi pi na ye den akoso but ebi ana etimi ma ne koso pa ana say bre ana say ade ya obi ato bi ne bibi afiri mu ne nyina ma ho adwendwen etimi emani pa ne bibi nti ye mfa just a one or single reading said that kropa ya chechire won sa na eno kwa ye de eno agina so say obi anya hypertension ese say eto aso 2 or 3 times ne hu say BP no wo sura eno na etimi ka say nipa no enya hypertension ye komo we de pa na ye mreni nti ye be ba be wura mu ya me boy next visit the nti a mean bisa question is say ebia na question a me bisa na akofo le ye next topic ye next diabetes that's Thursday diabetes about signs and symptoms anyway and then we dey baby a yesu edu that's the meaning of hypertension kwaya moja no efasi yesia say true ebinum ye true awo yesia so say ebinum ye bia adwenjen ana na say yesia so say blood pressure true abrabo mu nsem eni na atimi e de fall ebusua mu nsem enyi nse wu nyi keke so ye ni patuntum ono nsa no how question is ana ensanom and I very important for me. But as a young learning, the question in me papa share yawada. You be making sure say yawada no. You be clear bibia and then your question in abe bisado. Into the same way you see any in Mr. Emma photo comment section I say Nami Kofia my church only so that Thursday you be making sure say me catch doctor say that's what majority have asked of. Internet doctor, meda wasi bebree. Me pese be kodipa, and I am sorry. And it's meda wasi bebree say abruni abibia. O come home na me feel bia puputi. Ne rade ekasa cho say bibia beba. Koswa na bra na me feel bia na boa me na say de bema yetie fu ana say ye followers ni editing esua de fi. My sponsors are also masne and as a boa for some masne a prestige alternative health clinic. Some because a prestige alternative health clinic a clinic abama a boa kind of hanina or ye consultation or ye laboratory or science scan or science home service. The opese prestige as ye enyama obi ohonuma on pese obeko clinic one or pese on ye private service prestige betting ya we ni na ama
The treatment nso ɔyɛ low sperm count, ɔyɛ sexually transmitted infection, ɔsan yɛ liver disorders and kidney disorders, ɔyɛ a lot of treatments bia o dompe mu yare nyinaa sɛ o dompe mu agu otumi kesi ma ana obi nso a ɔpa wɔ w'akyi a wɔntumi ɛwo no prestige sɛ ɛyɛ one touch so obetumi ama wanyam just a second na wɔntumi awo and it make sure say obeko prestige asuyeye na one prestige atwetwe nkomo na waka wo yare ebi say yare achi wa eye ya pa me yare achi ya nkoda hospital na enye easy nti yare achi wa eye ya and it is over hwe prestige achi apan na achi apan ya yare apan pa owo Cornerstone building near SDA school ewo new TAFO Cornerstone building ewo SDA school eti amanfo se udu eti amanfo ma Pentecost ASARE building asia pen we say prestige infoni ebo ho kakraka a watro prestige alternative health clinic ko hono na abaya kama bi wo hono ana doctor so wo hono be mu doctor 247 na wa show apomudi ama oye adwuma adwuada ekosi efiada memne nanso oye adwuma ana holiday nso owoda oye adwuma adwuada kosi fiada 8 o'clock kosi 5 o'clock pm sanso na memne na ana holiday 9 o'clock ekosi 2 o'clock pm for prestige ewa homa trufu isi 0243 978 735 Misansi subim 0243 978 735 and I say 026 126 0325 0261 260 325. Missy prestige as your yana a one touch in the me recommended prestige edemo bibiara and in the name meda bibiara se meda me produce so as a pascal se brenia bibia obo mechido so na meda me followers na me listeners ni na se some radio it's about 40 minutes past 7 na ya wada de e be make sure say e be finish na mo question ni na me dia ba betuja makro bibia me dia me jeso eye dedi ha esna me Elizabeth obetimi afemi esna anasa na na mas names na ma jeso kama because of bo on kwa ho ban ya no waje me so say me kwa ho hia me pa yi makro bibia